se secure dumienu kase ebo a efiri sompa fie hei ena masantema age atum headquarters sompa 93.1 ehwe adabraka babia 21st clinic wono sabre krona ayiko 100.9 so age ede masantema krona afi yekobono mantemu a na henkro sunwaye eyesompa 98.9 night market hwala agibe kwa na abro sanum na atete akofa sompa 101.3 enu ye wono me wo mani masase paso do ma henkro sagefo abobo ano na Bono East no Bono Champion du akwafa ewo sompa 106.1 FM sompa 90.7 adehye won kransan so age ewo Saradonko Plaza num enu chi Kingdom 106.1 Mankasim waje ato apete ama mfimfini mantemu wo mofa na mfefe ho Adamfo pa radio eye France abrochi mamu na henkro Paris eno nso waje edema adasa enu achi no ye wato ya mantemu a Sompata kwa ne 101.1 FM ena 103.3 Sompata kradia Facebook ya Sompa 106.5 FM Accra etuato na oko app no so ye ho decoder no baby FM stations ne wono ho so wonse kan ye ewie nsemu a secure sanitary pad so yasene na Spark 40 series a free techno Spark yen na ewie ye de time heba afa yenumu atoso na yede to ano de di mu akotena obeti bi ene se Tamale High Court so one more kwasitena ema owura bi a woye registrar e wodagbon na nanu achiakonwa no ne ho sem epim Sanso na Accra Circuit Court enso ahya brante bi a wodi mfinche ne duasa nwotwe se onkode fiase emfiansia esanse wo wia phone ene wonu ma sha so obi pechi wonde okita broni tuo na nsokrata bi ene ho Onanyafo Haruna Drusu aye opani a wono hye ye ngomahia nsem so wakopie mu e oyoko Methodist School EDNSC na wasofo ya wono na hwe fisheries and afa aquaculture development so honorable Emilia Arthur se aban no ebema nani akwaso ye no ho yese nsuo ho kro no bonti nkran ha 73 million gallon Ghana Water Corporation force eyira Anisha wanum so awa bankroja na elements ye wanum so wamu dia so mo kwa Ghana ho die na esi ho aban no ebema nani akokokwakuafo wanum masuku emu nsensem mo hwan na ekasei ena akuafo kro na so se aban abowo mu suri ya we ni nuanom ena yabo ano se sompa secure dumienu kase yebo wakenkanfo ye triple A ejape APAM DADAA awiabre mene menuamoma Abena Badu Adepa Kwofie enafe OBAAPA nana ya kechre Ebusia yada se ye free sabno ase edi amane yakwakwahye afrime tifido ematamo Tamale High Court wanum akwasetena na openikase watina edwam eye Owura Francis asobayiri na watina se na wanum eye Mr Lord wanum ekasa ye na kyerese openia ne ho ekwadi senseme ewo posifo wanum akachi ewiase na yede na kwagina mra no eye owura bi a wono ye registrar ewo Dagbon Traditional Council na owura yi din eye Abdul Fatawu Al Hassan na owura yi wanum ebo ne kwadu se wa kidnapping ni mu no enam ne nsaso ama ewudie bi asi na ne nyina ne sei wanum esusu se owura bi a no wono so eye gbagbu chief ani dini ene Mahamadu a ono no upiemo ewo Gushagu district ya wowura yi edini dwuma ho no wono ana wo mususu se wowura yi etimi kidnapping na wiase na obi eti nananom siadui na eba de sa no na ho akohia se wo hwe amamra ayafe apen hankron aduokunu emienu a yede di dwuma ewo mayi mu na criminal offenses no emu ewo at 1960 at 29 no eka ni pefe esisu obi edi awu anase na mobi so na obi etimi etwa nananom siedo na kidnapping ho sensem a na agya ewase mra na yetimi de wentam ne kom na kwato ne kwa asetena na wanum di nisem no wa mo bo no opani a wogina mu adema no ayo Owura Yosen Kwame wasi dabi ne client no wondi for
na fo wendi nyina ne se onyi ntumu esan se wose sasem a yede to ne so na akwa aduwa yede to ne so no woni mo hwe na wanum keka ya na agya ehu behia se court ne bebeli no na beli ayifi a wamde tu ne tiri so eye 100,000 Ghana cedis and wamde tu ne tiri so anso ha wanum say wan fa nipa baako emesia na mu na sa nipa baako no so a wode eba besi na nan se bi a kina bi ni ye hwehwe owura yi ni yehu na wano ana yede yebebo ne petabribri akwagira mra no no wan hwe se bi a wo free empotam hwanum ana kyese wo ya asase no eba enu achi no ne akopon ya adom a yawa da bia no miensa awia no miensa wasanso fa ne ho mekere kwoto ese wonwane wotete heya na ne nyina enkanfo adon kwoto no sanso ehye owura Alhassan say enkofo bi a wanum susu se waka wo ho anase waka ne ho anam so emasa eye kidnapping yi ane sa criminal case yede to ne so baako ane cheko nana Abdul Idi wano so womo na mane se nyankopon ya adom a court besa kwa asetena ebobo so me a ne da etoso miensa afiya mu wano ankasa fa ne homra na court umisa bisa ne nsensem esan se wo yeda yi a court na nya ne nte se owura yi chiko na Abdul Adi ne hubo mu bi enti na hubehia ese nyankopon ya adom September 3 no wanom so baba bagina mu na je yabisa bisa ne nsam na ne nyina enkanfo ano owura wano oyo ohempopro awa gbambu eye Mohammed ya wanom susu ye kidnap no ewiase ema osanti nananom ense do no wanom ahye owura wano ya de petabiribiri ebo no a wano ye registrar awa Dagbon Traditional Council no owura Abdul Fatah Hassan say belia ya granted no enye se no ano no court no be kwaso wadi nasam kopim bra wanu be usasam no wodi fo anase odi bem Thomas Kobna Vojogbe eye abranti a wedding finisher no eduasa enwotwe na meka say Accra Circuit Court ashedo say onkode fiase enfinhia ensia no nye adwumaden emfa enka ho ni nyina ne say wakwakwo wia phone na phone no wia yedo ye keka sika bomu ebeye Ghana sika no 350 Ghana cedis na chese wode aheche na ta so a meka say yensen trending sewa nana abna sewa ewa homa no so a ogina ho bi ena asemi esiye ewo court a yenko na yenenu enkodi enkomo nana se wade pa otimi nka ma ha meje oso mi aba bibia ye fine de na me adum bibia bo yo wona na wugina ho wo bra Accra Circuit Court ehye abranti a wodi mfinhia no eduasa enwotwe ese wonkodi afiase mfinhia ensia ede na siye yo we dey me da say na Ghana phone na beka ya November ne da na etoso 11 2022 hello nana yankwai yetie o yo Ghana phone na beka ya November ne da na etoso 11 2022 ni mu no wo ba na about 10 pm ne beto odwa say eye abrantie bi yabo ne krono ewo nunwa na obi bebusa say na asemiemu eni kiremu ene sen abrantie a yebo ne kronu yi eye Nigeria ni ya wono wo Delta State na so abetna Ghana ha ewo nunwa Koko Beach na ne oboss akroni otirimodinfo yi so eti nunwa Kingsway na abrantie o ye Nigeria ni PA numere se je one ne mrantie ekwa akotenet na se anum bi wo joint bi agi din ye power spinters na wo call ye no one mantem wo fi hono be 3 am anopa ena wo san so san na chi na wo ba no ena sa otirimodinfo ya ye frene Thomas Kwabna Zogopeyi di nintenta akotoa no wo station honom edu wa no se na krache fa huni amanyina amame ena aja Nigeria ni so kire se wo ye bema enti no so be kire ne krache powers na enimu o ye se wo hye ne krache powers ya na sa otirimodinfo Zogopeyi etwe se kan edi twa ne nsa left hand yi na owie ye no ena sa Nigeria ni hu ni se ne ekoi de wanja ne niama mu nyina amfa ma na ebeye ohaw ye pa ne senti oja ne fun ni mu ede ma no wode koye na sa da no a ebo be 7 pm ena Nigeria ni enya ne tie sei bre na brantie yo bo sa akro ni ye hu se wogina no ngwa lorry station ho a wo ton fun yi enti bra na be hwe ene okoye ampane ampa wo ko hu se abrantie ene gina ho ya wo ton ni fun no ni adom ekọ honom
ya wo mu kwache no no mu kwache no so mu hwehwe ne ho no mu hu say ampa itel phone ye kita ni sa Nigeria ni edia na itel phone ni sombo 350 Ghana cedis ena achese wo mu de ko buda police for say ne ye hu ni abrante boy kronu wono ene wa he na wo mu che no so ampa ne ampa wo jitu mu sampa wa bossa kronu yi na eno ena judge pani ya wotina asemi so bc la ejete wi ahu ne se ya abrante ade a waye de ade se entwa yi ne se nti no wotina ase ehye se ye be ma no 6 years no nya adwumaden enka ho na ye circuit court eno wa akra ene visa asemi nana abna sewa waboni nyina yeda se papa ene wa manebo adishpa manebo kasa ye nsentre ni nana abna sewa na wote se wo bonkyeremu abrante akota ahye no eso nkode mfiase mfiensia esan so wakwa kwia itel phone ya 350 Ghana cedis intino okode mfiase mfinhia nsia. I tell you na chese a phone no ehokro no na wode kwa akode mfiase na mmom se woyire wo ho na obere oboje ani a aka unya wode a asembia na ho afi ma memfa nwura nsem foforom na nso court kro na mu ne eda so gina na we de post sadom won ma wa santemantem no na wo ma so Osman Majid Abdul wodi mfinhia aduasa mienu ya so ne panchi se wokura broni tuo tutia bi ya krata bia ni ho eno achi emoba nso saka ho na we no sade wono mo che posifo chro de beto wiase nyina pa kese no a eye ni mo ngoma so Facebook no na wo mo che se sa Majidi no otu kwan Toyota minibus bi mu firikumase ya no wo kotakwa eno mu na posifo a wo mo wotwe apiase postbari ya ho wo mo gina no enti ewie ya wo mo doso ne niamam no na wo mo ko hu Brunei model 92 pistol bi wo ne nkyanya na tu aboba miensa esan so ka ho na wono mo busa no no ase na no keka boso won hyeda nhunu se de wo si kire mu ye na wo che so obi na de soma no firi tamale se won fa nkom obi wo takwanom ne ho ade na nso nam se wantimi anya dansedie krata binom ye te se enti no meka sei posi sadom no wono maso ne panchi de na kwa akotena kokomu a wono muguso a etoa enhwemu so na sade mu nsem ebesiesie no sompa 106.5 FM yeni affiliate ye ma wasonsi ana no juada no anwumre be se no sia empemu ana yenya amane a na nya dekora efri oyoko Methodist high school eno no ewo asante emantamo na sade ekoye ni oyoko Methodist high school eno no wepoye emantamo Eastern region koforidua na asemi ayare ho pasan se house master a wono owo suku ho ne bangro enumu na eja no eto ye no mo starting was second floor na ehun kwa wiase enu akra ye pram chobra kase no ye di mu enchiremu esomo ne ade a na osweni a wono ohwe o men ye humasua ho sem so no nyafo ha na drusu wone ne panifo akopie mu ewo oyoko Methodist senior high school ho akwa hwe se de nam so ma headmaster ne bangro pa eja to mu na wanu mu chiremu kra se ne gire ewo yakura enche be se abosume be miensa so oni baby nge ewo wontem eja no wanu hyase e wam se ahye roofing sheet and chance dan ewie ya no da bi ewie ya no ehye wanum ceiling ehye munua manyina eniema ehye ye nkonwa na afi wam ntade ene wam mpaboa ene wam bucket ya wonu dadum nyina da bibia ehye condemn to grabu na ebre onuanyafo ha na drusu ekopie ho no si o wo ka kire eye adesuafo na afi empanifo a wanum kirade ewo oyoko Methodist senior high school se wam nka wam akoma fanto ye sanse ahye ni som na immediately wanum asi eye house master no bangro no foforo kra ade amano anaso won behwe so won be renovation na betumi agina yi a wonom aye na ebre a wokopie ho no wosoani no abedi a kire enso esomu ene wonom twetwe nkomo a anam so ama Eastern regional director ewo education mum eyama me Dr. Ivy Asantoa Owusu wono so ene ensompa kase atwetwe nkomo ewo abra kwabena nyako ene ne di nkomo yi. The regional minister also sent an advance team to come and ascertain the situation. Currently, she's engaged
and he has promised coming immediately after the meeting that he has been engaged in. So we are expecting her any moment from now, together with her team. She has sent her words of assurance to us, and she has also promised that she will support so that they put the place in order. So I would like to say thank you to everyone, all stakeholders, not forgetting the Oyokohene Nana Osesempe II. Since yesterday, he has been with us, together with the Municipal Director of Education. Openi wakasa ye upiemo ewa epoye mantemu awa no nipeni kwanchirafo a wohwe enwomesua ho semso Dr. Ivy Asantua Owusu eno de sansemi etudwa ene amane boni kwabanya akwa bra wosoani a wono ohwe enwomesua ho semso kopiemo ewa Oyokoma TD Senior High School eja hyehye a ehye headmaster no anase house master no bangro no ena emu komo ebaye na enwada ena Ghana Road Transport Coordinating Council wamo edibeto dwase won peso wo moto ahyentuabo emu ekọ wahamu nchichemu eduero 20% free nyame adomo efiede ye de yenim ya ekọ no wamo be hyase etumo na eno enam so ama Ghana fo bebre o mababonti aka fa ho ebi mu se enya ade o mbeti ase titru ene ye na ye fo trotro no ye se enya ade ebeboa yen na eno kro nam so ema Ghana Private Road Transport Union GPLTU fonso ebe to dwase womu nimo hwe chase de womu eken womu nimo hwe na ke woso womu nyina hia ansana womu akeka adwabo a no mahu adwompo no ansana womu timi e de ababonten na Ghana Road Transport Coordinating Council ensem womu ken de womu nim ehwo hwe na no nam so ama Deputy Minister for Trade and Agri Business Yera Samson ahi wode atudwase adwobre o e wose ye hia empanifo asoye hwe transport so ne adade womunya enhia na womuntoto adwene na ansakra na womutimi ede eye ahyentuabo a woso womutumu etimi ede ababonten yenuanom transport operators omo aya adwene se ompese omo de 20% ebeto kasika so no ye besere se omunya abotre na sabe yesi enambanu esuma fidia enambanu na yakohwe fidie no yewo drivers union bebre ewo Ghana enye bakon ye minu ye miensa protocol mu na wo GPR. I want to believe say bia na ye be call for other say reduction and say increment no omo nyina collaborate na omo aye ye kan kura no ne kwa na mbeko minister for akushia minister for, and I want to believe say even before sanka sa omo let ikura beba out now sanka mo hia some minister no Nipo kasa ye Ora Samson na he wano Deputy Minister for Trade and Agri Business. And ye can't trade agri business and nyina ye wa asase so na asase no so afọ awọhwe so ene agudie womu yewura Emmanuel Amakofi boa na enkra yensa ka de afiri yensa ntwuro ni ya uwura asante mantam ne na afa ekwa akofo oboase ne afa ho nyina kwa mewiredu ade ababetue ne mo se Land Ministry lanche Responsible Cooperative Mining and Skill Development Program ewo oboase na sade mu nsem etie paa no kwa mewiredu won ne gina ho enti atẹ no on ne betimi abu ede aman kwa me ma hai na asante mantem ne nkwa do hoboko de apam emu ye boko na alope de bi da no pe me no ka se de sio no na group kakra na emu ye enti enne wo oboase Black Park adwabo be na wonumabo na asemba wo mugina so e wo adwabo yase ene sen apam ma me no wati se abusuafo be kaya oman mu adwuma baako a ababo ade wo mu se yetu eno na na mranje ene mabawa wona wo ho di na no atibusu a omo yero na woni se enye na media yi eba so emergency as media ba sure and am so ema abadada ke bo no eye ne fomu di e boy se de ya mebu ani wona abutumi etu efoma video no e betu aye bi ema no ye kumamu efabi ade boy o mampeni John de mama ba yi o so se de ya amanfo etu efoma video en say ensafe e fi ye kwa hodo a
ɛwɔ hɔ nom a ɛbɔ yɛ ho ban yɛnhyia ahodoɔ nyinaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne nso ɛmu ɛnkɔsɛ yi ɛne nanam so ma ɔno so anammɔfoɔ no a wɔdi akyiri sɛ ɔbɛboa ama yɛn a wɔretu asɛ asase no wɔn nso bɛgya yi ne mmom nhyehyɛ foforɔ paa ɛna nso wɔsan de aba abɛtu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amanfoɔ bɛka wɔn ho abɔ mu nkumankuma mu na afei wɔbɛtumi ade asase na wɔn yɛ ne nyinaa no ade a wɔn wia ɛsɛ wɔn san ɛkata so na ɛboa asase no ɛne ɔman no de kan kɔ ɛno ɛna wɔba asantemante mu a ɛnɛ ɛwɔ ɔboa se black park ha no dwabɔ dataa ɛna aba mu ha no a ɔsoafo a wɔhwɛ yɛn saase yɛn nsuansuwa ne yɛn kɔyɛ ho nsɛm so ɔnam kofi bo a ɔno nso mekɛsɛ wɔba ha no a ɛno dwumadie no wɔbɛpa ho ntoma koraa ama amansan a wɔn nso so ani bi saa dwumadie no nso so etumi aboa ma dwumadie no ntumi akɔ so na mene wokɛsɛ yi no ade a regional minister yɛwura mankamo akɔnyini ɔno ɛna wɔdi kan akasɛ wɔ dwumadie ase a wɔde afotuo de ama na wɔkyerɛ mu kyerɛ sɛ wɔn a wɔtu fɔm agudie ɛto da yɛ wɔn nam kwan ho aduo na wɔn hyɛ saa nneɛma nyinaa no ade a ɔmanpanin ne nye ho ɛne nti saa dwumadie yɛ ɔde abɛ deɛ wɔkɛ sɛ ɛbɛboa ma dwumadi no akɔ so ɛno ɛna nam so ma saa bere no yɛfa ho ntoma yi ɛne nti no yɛwura amoafahene ɛkasa no ma yɛnkɔtie sɛ deɛ a wɔde nsɛm no ɛde ato dwa wɔ dwumadie afe a yɛku so a yɛwɔ ha yi. Moving forward, Nananom, said Mekaya, Yaprapa Mahama, one tia minus. But since you are here, near the year, Sabah and 3 months of Subano, Subena home for so. Near Betty, Abua said a bear forest, no answer, no Yensu, no answer, no. And the Asha and the Quayasino and our Kuyasino. Yaka said, what one forest is removed. Abida Mount Krata, where the Mahama say. Man come go to a good deal of forest with you. A beer, I could say a free. So I'm one way you so move free home. Because so I acquire by Nayanum. And the office you have been so be able to a good deal of you. Yet also me a more million or crown. Like I said, crown, or winter cabin or trouble crown already a coswa, a macro moon effect. And to a good deal of crown behind the free. Yes, I can be a one chronum, chromi fifi. A big over 2 hours was here, and if you catch them, say, Yempe. The Akan in Ano, and in some of the Duana, no young Wajumano, Namuni home cat, I said, and until no I am, she said, you know, we now when you cry and what me I call Wakatasu. Let me have 1 month as another hope say. And only Musufra Musuya, minister, and the president, the Tia, and they, what they cooperative mining scheme, Yaba. Was this all about me now? But so we are mining. Now we move on, dear. Moyenu, Anami, and Sana, and Numua. Yabaka Mwabum, Nasa Park, you swear, dear Mamma. Near you will be a manadamano. Now, we are Oswafua or Yasantimantemu, Frank Awaki. Now, this is a man of the two, or by or the two, Galu. Now, you wish why you had my ear say, Oswafua, very and that in the issues for 1 so. Also, I did your work for work, ever to that now. You will be a vacancy. You go to your hard mark. You're ready, of course. Kwame, Ansana Bakokurano, and Uhe, responsible cooperative mining, and a small scale mining, so never the woman Tamana. Now, when we and no see a cooperative or almost as a particular now, when you say concession, the Bama Mujanoa, Mubakasu, Namayi, that is the method I can say. A yard of best at the front, why such a winning year, and never for the moon, and the Patron Bakas Abu Moon, and I had the Bama now, which I am saying, said the Baya, a for bus, one was not here another concession, they have a way. Koswa afo ani di akire na ne befira to bia nso no wo de adom sompa
Arishmama yɛto akase bono so na 24-hour economy dwumedia abanya otiso yi de aba na eba beboa ama kyese enwuma ayeye wo omei emu no sebio ene yebetimi aya machi nyina na ye adwuma etimi aboa me sikasem agina abrane wo omei emu na aban no de atodwa se asoya wodo a ehye nase na obere se wonmo ebenya eso emfaso na do enam so ama boswafo ya wono ene hwe fisheries and aquaculture development eso honorable Emilia Arthur what the atodwa se sa 24-hour economy no won so asoya no wonya omudio na aban no ahye wo bose wona woyi nsuom nam wo omei emu no ene 24-hour economy no wo benya so emfaso a woni nsentwofo di nkomo esei ene odi tudwa. Currently, as is His Excellency John Dramani Mahama's big vision to expand the aquaculture program in Ghana, we in the ministry have prioritized aquaculture under the 24-hour economy and accelerated export development program with a focus on value chain investment from production to marketing. Mama nipa okasa ye Minister for Fisheries and Aquaculture Development Honorable Emilia Arthur na wowie ye no wa mananto a wo se asoye no so bebo wo mo modin sene hihye aban no de aba eba bebo wo mo 24-hour economy no wo mo so asoye no wo mo ntena se wo mo beye dwumaden ama aban no ani suade hu no etumi agina. Fisheries enforcement measures. The ministry through the Fisheries Commission has intensified enforcement efforts. The ministry's enforcement efforts come under what we call the FEU, the Fisheries Enforcement Unit, which is led by Ghana Navy, Marine Police, and local community-based enforcement committees. Adishma mani po kasa ye honorable Emilia Arthur wano oswafo a wohwe mpatayie na afei nsonsu a wonsam so wo omei emu ne ene ekotie ye no ene ye free mpatayie ene nsuwansu a yedaso agina nsunum Ghana Water Limited GWL gubule womo aboboa no na madri na wono mo se de biara da ye frɛ ne da womo no ansuo e de aduro fam ansana afaduro bemu aba beduru aboboa no ama tapo a wonso wonya bi de udwuma na wono mo bu nkonta bi wo se wo mannoa koraa no wo mutime nnoa ensuo gallon no be se 140 million sa de be na temamufo benya bie nanso ene se wo mo miema enko na wo mo mu ho nkonta no be se duoson miensa de na eno no afa baabi wo mo bu ho nkonta enye yie eno na wo mo hwehwemu na bedadi se enye se bia fa na afa baabia na nipa didi dwuma no wontua ho ka na mom akromfo a wo mate asim ebitime kɔ bɔ drobe no ho baabi no watap no watweko ne fie abra wontua kapre ebi nso kura mita no wɔ hɔ a na wo no masɛ no nti enredi no ane sɛ enamu saa eno na ama saa ka ete sɛ no obetimi aka sɛ 73 million gallons de biara da enkran ha eyira na yewura Adam Munta Wakilu wonne ye pani kwankyerefo a woda Ghana Water Limited ano wonne ka asemi. The water production as well as what we are able to account for is something that is very, very, very terrible. For the water we produce, we are only able to account for 48%. That means we are not able to account for 52% of the water we produce. So, for example, if you take Accra, Greater Accra, we produce about 140 million gallons a day, and we can only account for 67 million gallons. We can't account for 73 million gallons. Now, with the 67 million gallons, that means our revenue will drop. We cannot even pay for operational costs. Now, even with the 67, when we sell, we are not able to collect all the money. So it is a worrying trend for Ghana Water Company. And just June, you realize that ECG disconnected us for 2 weeks. The head office was disconnected for 2 weeks. Our water plant was shut down because they disconnected us. And that means that we can't provide water to even customers. So it became very necessary that certain measures need to be taken. Penny kwankyerefo a woda Ghana Water Limited ano ewon kana yewura Adam Munta Wakilu wono ena ebo amane yi Jumedie bi akwaso na ni nyina aye National
ICT week na dwumadie nase no opani kwantrefo ya wono na woda National ICT week no se wobehwe na ebre ne bra no womatumi adi sa na wotwe no na aboa na yakra behwe ayononyafo Oliver Kevo na okasa no eno ne sompa kase e kire nsemu esei sa na watwe se no edu a aya na eboa pa esanse ekwan ya yefa so abefo kwan ya yedidi dwuma e wo Ghana ha sese no enkakra wiase afa na nyina no bibia edane bibia ekwa digital way enti no se na wotwe ni dru se na aya wonom nyina eka won tambo mu na wonom kire wo botaye eni die enti a ewo se eba no information communication and technology sa ICT no wonom agency no wonom etumi kire ho eyie na ne kasam no eno se Yankopon aya adomu a sadia uhwemu a digital trade powerhouse system no etie e wo Ghana ha sei no wanu a wamo e wo sa ICT agency ni no wamo nsa so kakran power ama mofra sabio na kakane no eba no mouse ho nsensem kura na bia system unity enka wamo ni ma de kura no ni nyina no wamo mu apenti sese no amofra no egusu a wanom epeke niema na owura kavo endini sembe we no sei sese na bibia ekoyie na eba no digital marketplace na Ghana ya boy ahomode ne se eba bibrem hanmo a yeso ye betumi ayire ye bot mu yie ni atumi ni amansan hodo no ye de asi ani awo abafo ntentamfidie so ene abafo kwan ya yefa so didi dwuma no wanom so lazy wanom butu bibia wanom be ya won betumi aye na akoyie ewo sa wanom ICT agency nim na bibia so etumi aboa ewo mayim no wamo ebeye owura kavonsam ni afiwe abafo kwan ya yefa so di dwuma ewo mamu ha sei no ye bohu dewuro sronko eye osumiwe August ayesimu from 25th to 28th na ye ma amansan nyina ene Ghana for nyina atiase ese oman Ghana no ya krado ese ha ebeye fako a dwadie titiru ekoso na ene mremu dwadie no enye tetebre dwadie na yedi no ese na abefo kwanti no dwadie na ababeye sonko kra eno na obroni efre no digital trade no eno nti eho abehia ese oman Ghana no yesi gina brebia ebeboa ama kwan ya efaso a yedi dwa abefo kwanso akonanim eno nti afewe ICT week na yedi no ni fapim nyina no egina abefo kwan ya efaso ene ye ho edi dwa ewo ye mamu ha ene amanfoforo so eno nti efrem wa ene eye da de ebo de ru ese emre na so emra ye baba bedi ICT week no aso openi okasa yeyi ayo openi kwantrefo a wono ohwe National ICT wanom agency no enti no afibia no wanom sisa dwumadie wamu disi woye eboa yen ekire wamu tirimupo sede wamu aye wamu nwuma akwakodu ene de wamu di ba behemu na boa ama abefo kwan ya yefa so sesei no ewiase nyina efa so no Ghana yenso yatumi agina yedie mu ye eba no ebibrem hase ya yatumi edikan ewo mu a Honorable Oliver Kevo ene amani boni na opon checheku edi sankomoyi Anano Jode ye tremono eno oswafo ya wono ene hwe yesika semonsem so metre Minister of Finance yewra Dr. Kasa Wato Forcing edbetu dwase kokko akuafo womo etum aban no etum 2025 and 2026 ena otum wo na enam so ama obra kokko ntumu ne ba ye no kokko akuafo wababolobo womo se nya de a wombete ase esanse nye san hyehyeye no ena aban no ene womo ekoye na meka Mrashebedwani ya wonu na woketa abato mpesua so eye honorable Kwame Gakwe wode atodwa se enye se bia ye betu kokko no mo ene ebe ye kuafo de nemom no ekuafo benyam fasodie bi wo so ache wo mo dwuru nkra wo mo ntiase wo mo su nkra suku semu ene afa nyema bebre egu akwemu a aban no ede ebre wo mo enti wo mo nya 62% ya aban no ka so wode be ma wo mo onfa ma wo mo no wo mo nya nsem no kakra. Apart from the 62%, farmers are going to receive no subsidy. Free fertilizer will be given, free input in terms of agrochemicals will be given to them. The wards of the farmers are going to get scholarship. You know, the scholarship, as we speak, sometimes the cocoa scholarship goes to people who are endowed and rich. That's what is happening. But this one is going to be strictly. And then in terms of traceability, is going to happen. Where cocoa, you know, the scale, where companies in the rural area even cheat farmers in terms of weighing scale, strict measures are going to be put
put in place to comply so that they don't cheat them. And all this is going to inure to the benefit of the farmer. Are you getting the point? They are not factory fertilizer. The cost of a bag of fertilizer, do you know how much is it? Nipo kasa ye mrashe bedwani ya wo keta abaton pesua so Honorable Kwame Gakwe. Ene ye free keta ye mesen ko domane na afa. Na eho no Vice Chairman Edema Doma Hinkro branch of Cocoa Farmers Association of Ghana. Nana Nicholas Jan ene kasa yi. Nana se Mampanin John Dramani Mahama bra no kura franka Edema chini ya na wo bonto a. Na wo mo kan cocoa bo said the Bema boa da wachiman PSC apenso na etie no wo mo chese abane no wo mo ani ne yie enti se ye na penso a anka obetumu atwa aduru bo bi no nana se kwan ya wo mo fa so etu mu de ko 32 million 28 cedis 75 pesos no kama ye se eye akuafo na wo bu wo mo nimutia na de entia na wo kan sa asemi no sompa doma woni wo mo na kasa because I'm say you were wadada yankasi papa and nano sema wakachire yenti nema yetu abama no sebe ya yekukui MPP4 antimam pap as papa amaye no yedi ama won say baba ma yanya bridia film ewo kuku atumayu nano adza yeti yedi ensa guyesa yesu ensa guyeti so yesu wa ma san say papa wadada yen papa esen ka juma ye benya mo trade bi adi no akot so mara ko pom kra yensu so na one gen ho say e papa beti na ye nsida san say okasa mamam say obenya kunya no transfer e do do or the dog akuafo ta do the dog akuafo ne say over na beti kuku wo so obed dog akuafo ne say kuku a ye da wuram da bia ye ko ne ye banka wo no bet ewie ena nana de beto so se de akuafo na sie nu wo mo ho pa se wo mbo aboso na wokoto abama akiniye se de wosihye wo mo bo no wama wonsasi fom kono mutum ni de point because no kase obeyere no amakuafu na nsasifo we bona na kana yesu said ibenya na enya no na Ibrahim Mahama ode amaye no timikase manage bo no de ya ninje ho o position no kase nka kokuri nka antona obayan so de nyame adum ye $100 no soba fom di nka anya hwe kura de ye 4,500 de sanka nsa timika 32 nka obabu anso bebetoto niamam be gina so aka se ba atukoko nti ma ye ho akire ye ahwe mafo no school fees ni nasefo bebre school atare bibia bebetum nti koko ne de nka obebo anso efa sa na ema ni nti be hu ya nka bantum odonya 70 million kura nka ye pe aho kire so wo eni a woti ye eye nana Nicholas Jan wono ene ye koko akuafo a wo mo odo ma ahenkuru no wo ye wo mo titinani ena na wo kasa ye wie ye akuafo no so ede wo mo de bi etoaso na ansana ye besa nso atoaso ewura nsemfofuru mu no midu wura ne afo wo mo aboboa no National Identification Authority wono mo se grafo aka asem bi afa wo mo ho na enye nokre Ghana Revenue Authority de wo mo ka ede fa wo mo ho ne se National Identification Authority ne a wo mo de wono mo ka 376 million enu ya arrears de atiaka mukura na eno no na wo mo cha se no kwasem ni NIF nso se wo mo uka identification card nom ne emu verification service IVS platform no eno no wo mo ye wodwuma French me ye fi bia ni ho na sade Ghana Revenue Authority be kire se wo mo de ka no kure bia anim enti wo mo nya adaje etintim kratai ede beto abonte no wo mo chese sompafo mo de mo ka ye company mfo na som timamufo nyina ansote no kure bia anim se GRA fo ka se ye de wo mo ka bia enye no kure na nso sade mu nsamote no yen de yasonwa no enifa akon edaha ene edaha ne se hunti no kure wo mu nyina no ye beje se ye Ghana Revenue Authority ana National Identification Authority aboboa no na ye de abeto pakesi yiso
na board chairman ya wano enada Ghana Revenue Authority GRA Jumekono Honorable George Kweku Rickett Hagan ena waba bonti dia tudwa se aban no ede nhihye bia ba edo no eba beboa wo mo se resetting sa resetting no aka obia GRA fo so aka wo mo enti wo mo so ba be resetting chenchirenche kra ewe Jumekono mu a ebeboa wa wo to a wontua to wa wadwen se we to de nya de obetua amase bio de ayo mani year ene emra wo ha ene wusu ebedie eno no to so chemu se etotua de ewunya pa enti no se wo ye Ghana ni di hye na wo pese Ghana etimi tumpon eba ne yesika semu a ene wo se utua to ne enya se sika ni bi yetimi ede ye mpuntudwuma ewo memu a wo bra wo ne nsentwofo di nkomo no sei no de tudwa yina eto aye gidi ego Ghana ye twema nkoso obaye yina ye ho yes, I have hospitals, I have schools. You have two the what here. It's Yara and I don't know all you see. You so much you have a fair share. You to be a guy. I'm American there. They are either one hard was a little bit around. I don't know 20 days, 2 months. Now I'm one hour with you. What's your Adishma Manipo Kasa ye Honorable George Kweku Rickett Hagan wano board chairman the Ghana Revenue Authority nefa ye wo emfifi mantemo na owie ye na Commissioner General edema GRA Jumekono Owura Anthony Kwesi Sapon enso ene yensentrani Erikane ndi nkomodo de tu danim se sa resetting no wo mo de aba emfifi mantemo na wo kasa asem no wo bra wo de nsrahwe ekoma adwumayefo ya wo mo ewo GRA Edmekono e won fifi mantem say ya ye wo man mu ne nim say ye man panyi His Excellency John Dramani Mahama what try say man adum person bi a say ye research no say ye besa ye chi ni afa ne mapapa ne asiesie ne atotire oman no ama afa ne ntuma ba efra etene me ba ha ne kese ne be hia odum akuo omo wa ha e kan kan wo kepos na me be show mo na me no mo ba dwendwe adwuma no ho se ne be ya ye de amode nyansa be tai adwuma a omo benye di ahye nsa no amatumi ya de to na de to no so a ye nim se omo panyi na dwen pa wo man hu no we fe ma to a ye jeje no ye de aye nkutudwuma oman akonanim Ora Anthony Kwesi Sapon Commissioner General Edema Ghana Revenue Authority Jumekono wabra okopio mo e won fifi mantemo ni nsentrani Erikanan edin komoyi na sei eno soani a wo hwe nkitahodie ene abafo kwantempo a yefa so edi dwuma e wo man mo nya for Samonat George eba motin be kire mu se wani ayi DSTV ene multi choice mpanifo wani ma di nkomo pii esie esese de wanom aboa no edene no amaye ni a yusu DSTV se no sabosome na so a yentumi enrecharge bio esanse bosome ba so pa na hwa kakra bi ahweye na hwa wukotua 1 million e kire 3 million e kire aya na eti akoma na sansemi mo na presidential staffer na ya jantoa eso de nanu atum no so wonu osuani eya adwene pa wose DSTV ohu aya frem bi wo ho no ma wo mu yi no so no wo ba hwe pa na frem ni besie na cast ne characters ne wo mo ka ho no etwagu sa no ba kwahwe na 1978 na wo mu yi sa frem no enso ne boa de den na ye hwe enti aho behia se multi choice any DSTV montete boa ne somaye. With the minister, they should reduce their prices because their content is even horrible. Yes, me I live in my home because of the men in my house. Otherwise, I'll go to Netflix. You see, sometimes when you see the act there, go to America, you see Arnold Schwarzenegger. He's old, but the film they are showing on Arnold Schwarzenegger, he's still young. Sometimes you look at the summary of the film. 1978. Do you get, apart from the African magic content, all the foreign content are old. Penia wakasa ye nana ya adwantoa or presidential staffer and ono so na no atum DSTV any multi choice one mo buo no said ye denefa ayesa boba one mo hwe no wo montete so no one sompa nante a ya o ye secure dampa awia breka se e secure sompa news na ye de to awo secure sanitary pad na wa mo yen a ye te so a
ye bin sem no edema wo ba bia wo bia wasi unyinta so na abu nsa bosumi bia ehu kotokofo animu a uhia secure sanitary pad ye ne Ghana hai per cotton wom ena maintenance wom te eba saa wonua eye wa hemfie yie na ma wo nkomo nso ayede enenti Mama Excellence Cosmetics wono na ato apete e wa Asante Mantam adum pizza te hwa anasa kwada so estate taxi rank ho Kanea Sempa Pharmacy dadem 0243862158 enene ahoma obetimi afre so na eja wonso wodi nkomo na mom se obefra enya phone bia keke ena wo se wode frɛ ya obeten kan wati ni yie e wo wasom efiri to abefa asante kasa ni yie eye den ya Techno na Techno no so nya Techno bia se Techno Spark 40 series ebusuya se de phone na efe slim beautiful so waterproof se de phone na tie no wo hye social media no so Facebook no so Augustine Adama wadi aguso phone na efe papa enya asam ketewa na wose ade afo mienu etumi ye no Techno Spark 40 series we no baako etumi ye ni nyina complete na ne charging system no strong ne battery strong ne bibia strong na de baako ekume kura sa Techno Spark 40 series ho any artificial intelligence na ewom no AI no nya asam ketewa wose AI no wabin o AI bi wo ho no abusua se de obisa ne question kura wo bedire ansa no ansa de amount mi se AI no kura no shada emonwo masa na ukoto Techno Spark 40 series na AI na ewom no ye kama wudi chamfo ni a eju kama ohunya fe kura na ohwa ye fe composite by force Techno Spark 40 series was ye clean powerful wudi sparkle no everywhere entu no twa na de atu ansa no saa baby ye ton phone bia o se open Techno Spark 40 series ni bi ato open do so promo atu a for 0303 980-205 na Techno yema Spark 40 series no ebi na ye kwaja ya sa hin ye time herbal mixture na yakodia ya sa maka cho se time for buy no envija bebrenie na edwuma wo mo body de medofo e wankasa wonim se eba no se etidi ya de wo mo expert e wo mpapa se ntuntuma ka na se wo gidi se etidi ya de no wonya bomode yakope time herbal mixture ready be na ndom eba bo papa wuntumi enidi eno nti wo so to atia na etie wonya time for no ibia ebe mo wayo obolo obeyi bosa eno da nche yi a wonam yaw general body pains etu ase ye time HH mixture ene ne capsules enso wo wa bedofo e oba anabema wonya enu mi enu kabom na wono mo say yes wonu medru papa ekoye wadwuma e wo ni pedue ni mo am wetimi asore gina wo now say kinken na emema wonjonso a moti yaw e wo mo bamba ni mo wonjonso na bokoko eno so time HH mixture ene ne capsules wonam yaw de nyina ebetimi etu ase low performance just say wo the boy ni ana wa wo na wo kro no wo ya sunwa to baby kro say say unni adwuma utimi mo adwuma e wo mpamo oba no be sunwa to baby kro enti bomode ya me se manum emema so etumi endom wo pharmacy shop ana herbal shops bia wo Ghana hasia wo benya enui bi ato na water free just say bomode ya na beji wo mu nuri bi endom na wankasa hu say yes edure no ebo adwuma frayen e wo 024417 0244417669 0244417669 now when time for any enkomo adishma ma ye gina time for semi eso ne yetwa mutiawa abasisia Kweku, minim se wa yeshe. Me kraman nane. Na so ebony show wa embaso. Mane honse penno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla.
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sɛ yɛ prostate. Na baby omutibi yɛ screening ɛma wo hu ne yie etu asia. Na ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ɛyɛ kidney, ɛyɛ liver problem. Wo fa baby ɛna adwodwo. Na deɛ fa ne premature ejaculation no a bɛrima bi a wo ne wo dɔfo akɔ akɔhyia. Asa wo di ne ho agorɔ. Asa wo tonte. Ɛne yɛ bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na yɛ moa wo. Ɛma ne mɛma mo pa wo. Ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dɛm fua. Yare bia infections bi na wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adwodwo. Kidney problem, prostate deɛ ɛyɛ Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se wobɛhu Endpoint Homeopathy Clinic ɛwɔ Kronoma Bohia. Ɛna Accra hanso so deɛ wo mo gyina mu ankasa ɛwɔ Spinters bebre friend share signboard no. Wuduro na ubusa sa wo pɛ Endpoint Homeopathy Clinic a obia ɛbɛkyerɛw. Fra Endpoint ɛwɔ 0244 867068 ɛna 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic a wo mo dɛm fua. You can call it Slim Macho. Make you spark anywhere you go. Oh. Ghana, are you ready to level up the vibe? Introducing the all-new Techno Spark 40 series. The phone that has got more power, more style, and more spark. Sleek and classy. Kaish! Big screen, check. Long battery life, check. Crystal clear AI for your next viral post, triple check. Super fast processor for all your gaming, streaming, snapping, slaying, and flexing. You can call it Slim Macho. The Spark 40 series is built for the bold, the trendy, the Gen Z, and the unstoppable you. Don't forget mommy and daddy you. Long-lasting battery techno is your plug. Rush now to any techno showroom or authorized dealer nationwide. Whether in the north, south, east, or west, we always have one for you. All at very affordable prices. What are you waiting for? The Techno Spark 40. Slimmer, faster, sparks everywhere. You can call us on 0303 980 205 or follow us on social media. Techno. Stop at nothing. Emra, me pacho bra na me hwa de wo bag Bra, aden. Enen so biem. Hey, time heba me hye ya me kan se yi ba akun. Ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me kasa me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejadi enkratu yi atu. SOMPA TV Emma Aketiapa. Abusia Emma Aketiapa yada se watchen yen amiaji aboa from kraso abaya to ansam no so. E won sam foforo mu e de ama kwakopie mu e wasante emantamu. E dwoso mensini nim ekro ba ko no no e de esoso bankroja. Adishia onu ho e kasa kire mu se e kamia yesese bio empanifo e chiche national cake na wanum de wo mo nka ho senso no se e bia aba no na ya wanum ntu bia wo mo dadwene ho a wanum ntiase na ni nyina kanfu akora no afibia ye beto abape wo mo etimi hu wanum kira kwan e de ballot box ne papers ba e beji wanum e vote e de ko wo mo de ko wie pe eno ano na kire din na adishia sese no piemu wo wanum potamu a wo mo bre papa e ba ni nsuo hu nsam enkania wan mo bre abia wan ba gi ayaresa wanum ebre na de etwa wo mo wo sese enam so emayama ni boni ebenezo wusu ansa ekopie wona kache eye wanum kwan a wo mo de ko wanum kurom ho wanum se ensu kasia bi eda empotam wanum a se ensu ni gidi dia na kire se kanko kama
moto kura wontimi mfa mfam wɔnom sra mpanimfo a wɔnom ka biewom afei Ghana man panini His Excellency Owura John Dramani Mahama se wɔmra wɔn sra bam asoya a wɔnom hya ya kwan ne akwantempo ho nsɛm so bankorojafo sɛ momra na momayɛ nsam so bridge mfama wɔnom esan sɛ ensuo na ɛyɛ nwen no ɛyɛ ni na ensuo ni yiri wɔn ntumi nkɔ wɔn ntumi ma wɔn nsɛm ni sɛnso ne yiri dia ne ne kyɛ sɛ nyame amamu a ɔba no obewu to sɛ bia ntumi fa ne hɛkyiri enware entwa nsuo no nso de nyansu kito sanka yiri pa na nka mo bae na nka mo gina akyire hɔ na mo hu sa sɛ nsuo nda hɔ na nka mo sa mochi enti sɛ ɛba sa dia di nyame na ne bia no asoe ni pakora so ndwum ɛsɛ wanso na so ngena so yeso kakra ne nya moto bia wa hwɛ wadi moto fo ma betu akɔ ontime nkɔ nti ha sɛ de yɛ nyame te pa na mo so yɛ wa ha yɛ kwadwuma ne yɛ nso o yɛ kwadwuma no a sɛ wo soa ko ne ba wo soa betwa nsuo nsa na ka so ba otuma befa nsuo yira na yaka nsuo na ja ntimi nkɔ ene yaba oba nyem na sa wo ka no a nsuo yira na sa wa nkonya mamma bɛsɛ obi a na nyefi betuma agye awo akurase ha na ndi so oba no nti yɛ sam John Mahama sɛ kwa no mayen na sa mobile no adehia wonom ɛwɔ ɛsuo so bankroja ɛwɔ ɛdwoso mansininim ɛwɔ asante ɛmantemu na kasa ne ntimpanifo a wonom ɛhwɛ akwan ne akwantempo ho nsɛm so wɔn so wɔn kwan na nye bridge no kura no ebi na nsuo ne so na nkampese wɔn atumi afa so ama wɔn dada mu asetena mu akɔne abadie no ayɛfo ɛde ama wɔn mu ɔmo ne ama ne boni ebinizo wusu wansan ɛna twetwe sanko ɛne ma yɛntwa bosompo na fe yɛnkɔ amanone na amanone nso no yɛwura Brazil Ronaldo num baako no wɔ mu krom na ɛhɔ ɛna Brazil Supreme Court a Alexandre de Moraes wotena agwamu na wodi asɛm no wahyɛ sɛ kane mampania na wɔhwɛ Brazil so Jair Bolsonaro wɔnom nkɔnkɔkye no na pani wɔn kɔyɛ no yamana house arrest yɛtwa ne fie ho ahyia sɛ obepie ɔkɔpɛ krakase kura ba fie no ayɛ bibie wɔ hɔ na ɛno na wɔn kyerɛ sɛ bra na wodi adeɛ no wodi dwuma bi a wohwɛ a ɛka ho bi pa na ama mampani Trump America mampani wode sikatro kase bi ato wo mo nneema ahodo a ebeba America mamu na enumu no wo mo sa kire se sesei anhweye saa ka wo kasa yenkɔkye papa yi emfa na mmra no bra na papa ne tie konwa so na saa judge no na so waye kanka bi nti no ne papa ne nka nti wo mo susu se jama eno ne didi mu nti a wahyɛ se yenkye papa yi na yemfa na mmra wo mo se 2022 oboni 3% ka ubetu abanyagu sabre kro na mu ena mampane Luis Inácio Lula da Silva woba bedi agua na boboa no ene wo mo kyese anhweye saa asemo yi aba no ebetimi ama yewura Trump asan kikino sa akom ama wode foforo nso ato so na nso sade emu nsamte no Supreme Court no wono na ka na ayemra ewom se Brazil fo ebinom nte won ho ase de na nso ne nyina mu no sesei ofa baabia aye huhu ena wo mudi hu nkomo asensamansaman wo saman ne tamfo nsom bia fei ena waso wafidie awie secure kase yebo ensama yede to ano ne edi mu akotene bi ne se Oswani a wɔhwɛ nwomesua ho nsɛm so ayo no nyafo how na dusu wɔne ne mpanifo akopie mu ɛwɔ yoko Methodist Senior High School ne nyina ɛfa wɔnom house master ne fie ɛhye ye no ho na wahyɛ wɔnom bɔsɛ obesi ne ye di ama wɔnom Sanso ena Accra Circuit Court enso acha brantia wedding finhyia no eduasa nwɔtwe ɛsɛ wonkode afiase mfinhyia nsia na onye dubade mfanka wɔ sanso wako wiafon Yewra Munta Wakili Adam se enkran ha enso galon be se 73 million eyira ekwa akromfo nsem National ICT Week wanam ahyase na opani a wɔkyia wano ononyafo Oliver Kefo wakasa kyerem se wiki esi ho ekyerɛkyerɛ wɔnom na aboa ama wɔmatumi ahyɛ abɛfo kwan a yɛfa so di dwuma no mu ekena 24-hour economy no fisheries and agriculture development ministry no wɔn kyerɛ sɛ eba beba wɔn asɔye na foforo bi ka ho ene yɛde ama no ne de etua wo so a Brazil mampani dada court ahye sɛ wɔn nkonkɔkye ne sanse 2022 oboni trim sɛ obetu abayagu ɛno ɛna wiabre secure sanitary pad wɔde na hotetam ɛso yemu
na Techno Spark 14 so spark yen ewo ni phone papa wo de abadwa so no mo na sa abre kro na ye no motor so ne yetime bensa no ma wo enam time herbal mixture ene HH mixture ne capsules nti awie Hajia special local foods na dama wonsa ma de bae no yemfa bi ntwim enya yenko Facebook here yeko hodani ya de aseda ma Hajia special local food zedi apam eka ye no na anti-rubber pillar 2 ene ka say wose wo hwe ye live wose mu ye adwuma papa ye boy adwuma wose enche akese nkonfama na ahinkan kede golden boy ya wono enche bia kede MP wo ba be yo sanso ena ko mensa pillar 2 enso de ode aba no se wose wo hwe fantastic news ewo domi pillar 2 wose enche akese enkonfama na ahinkan aka kede golden boy next kede MP hopeful and afi Hajia Safia Mohammed onoso MPP National Women Organizer hopeful onoso ne de edono nana jose happy birthday shonko enkonfama obroni ba hekmats onu ye student nurse was St Patrick's Nursing and Midwifery Training College offenso was happy birthday enko emfa emma na keke kasua enso ena ekase wase hwe omampeni John Dramani Mahama chase wase wo declare state of emergency edema galamsey sanse galamsey no eyaginsemu enchia enkonfama Mavis Hawa kumsi no abo incoming MPP National Women's Organizer ena afi adwenkase John Bodu ono so incoming national chairman wase enchia kase enko emfa emma wo mu papa na messages no edoso papa ebusua emreni ntino APAM yedbesi hasei Abusia yenda se ensemu ayade sumu wa hye no so se efi SOMPA 106.5 FM across so kopie mu asantema tamu a SOMPA 93.1 Kumase ayiko FM 100.9 Kumase na kwa radio Paris France abochimemu upie mu watakwa SOMPA 101.1 takwa de SOMPA 103.3 sechima SOMPA 106.1 chonyani SOMPA 98.9 Kuraza SOMPA 90.7 afi doma SOMPA 101.3 afi upie mu mankesi muso Kingdom 106.1 udikwa da no ti yenka efi so Facebook SOMPA 106.5 FM Accra YouTube no SOMPA FM live www.sompaonline.com website yakutire nsam nyina potoka sam brofo de agua no yesamfo pa no rata bwate adama wode agua kwana kwa kinkan bi ede hwe yi apesima card share yeje penny ni yesi adwa ye bi ensemi original ye edema mimi dini Abina Badu Adepa Kwofie mene OBAAPA nana ya keche na fe triple A man ejapia APAM DADAA abusia ya sode na mabro wasem obi asem abawa kwem sese SOMPA FM Kweku, minim se wayeshe.